we no se yaka se adobe bi awura eni ansa na womo amotwa doka no omde sika beka adobe bi no maye no doka a kan se doka soro ense nya free dokam eyewra afia adua no se na eye etito da na bia wo betwa ntonton ni bia ana adobe ni bia wo hia de awura se luabu se enya pie se ewia wo di twa ensa na enye ye biu nemo womu se na haba na woni nkom no aboma na afa dubure ba be wura pe no ma ba be foro adobe no wosoro no ma hyase apo me wo video bi wo ha me de beto ma wese de tie no ma twa nsa no wosoro na we yebu ato ho se ka se wura na hyase ni na ewura ko na nimu a na ba be ye we fabra no mo hwade we eye adobe no na ba seed wafia seed eni se na tie etuwe na wura ama na bana so empanifo se ye musa ye to a ye mene ado baba dan me kire sa asemi mu e video ba ko am ye eni etuwe ye adobe no se ewura e kire se be so aba na enya so aba ni wi a eni enyini biu da mi se kurofufuro bi so se omudi na me de Ghana de mi hu kasakro omudi adobe na ba na emu be ho ni se ye musa ye to a ye mene ado baba free sa breakuri ebe na me de ba na enyi ti se wo ye obi na mpani se opese o mene bibi ti se ya no di kan ko busa to se otu betimi ana wa hu di etu ha no fa pinya no mo hwe ben wa hu se da do ben na ba ne tie ti twa de ofo ho nyina no mo hwe se di tie fibra ye hwe ade we nso we ye frano emeya enko fom na mo hwe se de tie wa eni ebiri bia wo adobe no se woni mo fura etoda we mpo na ya wo so mo a wo de furu na edi amiminim se me ya asante atimni no se nya ye no na ya bobo ni se nya de afi nya ma fi kofi ye frane meya edi twi wadurom edi twitwiri wo ma no eniema na kane nanka ye nananu mu ni dade sapo a mo de huhuru nkukuom we na no mo de twitwiri nkukuom ya wo ho nkukuom na ye twitwiri waduro ene woma ena oti obi atwi a woka watwitwiri nkukuom me baka bia na mani abere se yenkase ye twitwiri ade bia wo twitwiri bia no formula ne te se sandpaper wo sandpaper bibi ne kan se wo twitwiri etina yenkasa no ye fra ne twi no twi means kasa ne twi ho so ati ase enti we no ye di twitwi dade san eho ana ye di twitwiri kwan san eho ana at the same time ye se di twitwiri wadurom fise na dade ye saponi ho na we no ebinim se ya fra na nsama ampa ejeje utia timpani se nyina yuani mu won sema ebinye da bia me ba me kyem se kasaku awodo no omka me se na aka no e wo se de obi asi bodi ndi fra ade bi etimi na me ya asante achim ni se fra ne me ya se me ko afuom na ga kyem se kwadwo aya atwa emeya bre me na me de twitwiri me wo ma no ana me da me waduro mu a menim se we ni eye emeya ni ebi nsese we eye nsama obi ani obi anya chinye enti be ho ne se yenyina yuani mu won sema eni se oyo wa ha na wugina ha otiti saade we ya obeti na wadwane sana minianum abonofo ezanse ni Paul kan sa me chemi firi nkwanza wose afra na sakraka enti ni ba obu ya enkan soda a osahene me pa won tuma na nso yetimi mfanya adwuma sisi ni ene se wose adobe eye tonton a metisi wose woni sakraka ebedi na wu a enko amfa no en amata ne ho ni nyina ne se awudie na obedi ni nche se ade we sei wunya bi na se nsuo mpato na abono kura o mo anse na apamanchisi to eso mo aye broja to mo a so ebe so ne nya bi ni edi se musuo bo obi na wo ye afuo na ben ha na odija to kwaye mu na se ba beka eye adobe ya enam saa emeyeye wo ho a abrofo friends akraka nti ebe hye tonton na ma ye basa enti ebunu ni se
sɛ sakraka sɛ onim sɛ adɔbɛ anaa tonton nim sɛ sakraka bɛdi na ewu a enko amfa amata no ho ɔsahene ni ɛpea o